atemufo tim kono. Ena Yeruba ba Abimelech sim call Sekim ne nanuanom nkyɛn. Na ɔka kyerɛ wɔn ne na n'agya abusua nyinaa sɛ, Monka ngu Sekemfo nyinaa sum sɛ deɛ ɛwɔ he na ɛyɛ ma mo sɛ Yeruba mabarima aduɔso no nyinaa bedi mo so anaa ɔbaako. Na monkae sɛ mo dompe ne mo nam ne me. Ɛna ne nanuanom no kaa ne ho nsɛm nyinaa gu Sekemfo nyinaa asomu. Na wɔn akoma dane di Abimelech akyi na wɔse, yɛn nuane no. Na wɔfa ba Berit fie nwetɛbena aduɔson de maa no. Na Abimelech de bɔ nipa ahuhufoɔ animharefoɔ bi paa ma wodi n'akyi. Na ɔbaa n'agya fie ofra bekunkum ne nuanom. Yeruba mabarima aduɔson no. Ɔboɔ biako so. Nanso ɛka Yeruba babarima kuma Yotam. Ɛfiri sɛ ɔde ne ho sie. Na Sekemfo no nyinaa ne abankɛseɛ mufoɔ nyinaa bihyiae. Na wɔkɔkɔsii Abimelech ne nkaeɛboɔ dupɔn a ɛwɔ Sekem no ase. Na wɔkɔka kyerɛ Yotam no, osim kogyinaa Gerisim bepɔ atifi. Na ɔmaa ne so teɛm ka kyerɛ wɔn sɛ, Sekemfo, muntie me. Onyankopɔn so ntie mu. Da bi nnua kɔɔ sɛ, ɔrekɔsrɛ obi ngo asi wɔn so hene. Na wɔka kyerɛ ngudua sɛ, di yɛn so hene. Na ngudua ka kyerɛ wɔn sɛ, minya misrade a wɔde hyɛ Onyankopɔn ne nipa nimonyam no hɔ. Na minkokyini nnua so anaa. Nnua no ka kyerɛ brɔdɔma sɛ, wo deɛ, bra bedi yɛn so hene. Na brɔdɔma ka kyerɛ wɔn sɛ, minya me dɛ ne maba pa no hɔ. Na minkokyini nnua so anaa. Na nnua no ka kyerɛ bobe sɛ, wo deɛ, bra bedi yɛn so hene. Na bobe ka kyerɛ wɔn sɛ, minya me nsa a ɛgye nyame ne nipa ni no hɔ. Na minkokyini nnua so anaa. Ɛna nnua no nyinaa ka kyerɛ nkasɛɛ sɛ, wo deɛ, bra bedi yɛn so hene. Na nkasɛɛ ka kyerɛ nnua no sɛ, sɛ nukure mu na moresra me ngo, asi me so hene a, ɛne mommra mɛhyɛ me nwunu ase. Na sɛ nte saa a, ogya mfiri nkasɛɛ mu mɛhye Lebanon ntweneduro no. Na afei, sɛ mudi no nokure, ne pɛyɛ mu, sɛ mode Abimelech sii hene. Na sɛ mo ne Yeruba ne fie adi no yie. Na sɛ ne nsa no adwuma ho adeɛ na mode ayɛ ne yie a. Sɛ magya koma mo, na wɔde ne nkwa too ne nsɛm, na wɔde mu firi Midian nsɛm. Na mo deɛ, moasɔ atie magya fie nnɛ, akum ne mma. Mmarima aduɔson ɔboɔ biako so. Na mode n'afena aba Abimelech asi Sekemfoɔ so hene. Sɛ mo nuane no nti. Ɛneɛ, sɛ nokura ne tini mu na mo ne Yeruba ne fie adi ne yi a, mo ani nyi Abimelech ho. Na ɔno nso ani nyi mo ho. Na sɛ nte saa a, ogya mfiri Abimelech mu mɛhye Sekemfoɔ ne abankɛseɛ mufoɔ. Na ogya nso mfiri Sekemfoɔ ne abankɛseɛ mufoɔ mu mɛhye Abimelech. Na Yotam twe ne ho dwane kɔɔ bɛɛ kɔtenaa hɔ. Onua Abimelech ho suro nti. Na Abimelech di Israel so mfie 3. Ɛna Onyankopɔn soma ahohommɔne bi baa Abimelech ne Sekemfoɔ ntam. Na Sekemfoɔ twitwaa Abimelech nkontompo. Na Yeruba ma aduɔson no ho musuo aba. Na wɔn mogya abua wɔn nua Abimelech a okum wɔn no, ne Sekemfoɔ a wɔhyɛɛ ne nsa den sɛ onkum ne nuanom no atifi. Na Sekemfoɔ maa nipa kɔtɛɛ no mepɔ atifi. Na wɔbɔɔ wɔn a wɔbɛfaa wɔn nkyɛn ɔkwan no so nyinaa apo. Na wɔkɔka kyerɛ Abimelech. Na Ebed-Baga ne nuanom ba bɛsene kɔɔ Sekem. Na Sekemfoɔ no de wɔn ani too ne so. Na wofiri adi kɔmfo mu kɔtetee wɔn bobe nturo mu aba. Na wɔkyikyi nsa. Na wɔtoo anigye nnwom. Na wɔkɔɔ wɔn nyame fie. Na wɔdidi nomee. Na wɔdomee Abimelech. Na Ebed-Baga kaa sɛ, hwan ne Abimelech na hwan ne Sekem ma yɛnsom no? Ɛnyɛ Yeruba ba ne no. Na Sebu yɛ ne safohene. Monsom Sekem agya Hamor mmarima no ɛ. Na ɛdeɛ nti na yɛn deɛ yɛnsom no. Na hwan na ɔde ɔman yi bɛhyɛ me nsa na anka matu Abimelech soɔ? Na ɔka kyerɛ Abimelech sɛ, ma wo dɔm nɔɔso na firi bra. Na kuro no so safohene Sebo tee Ebed-Baga nsɛm no, na ne bu fuiɛ. Na ɔnam aseɛ soma abɔfoɔ ma wɔkɔɔ Abimelech nkyɛn sɛ,
Hwɛ, Ebed baga ne ne nuanom aba Sekem. Na hwɛ, wɔrehanya wɔ ma no atia wo. Na afei sɔre anadwo, wo ne wɔ man a wɔka wo ho no, na kɔtɛ wura mu. Na nɔpa wɔ wia repua no, sɔre ntɛm bɛto hyɛ kuro no so. Na hwɛ, ɔno ne wɔ man a wɔka ne ho no befiri adi abehyia wo. Na wayɛ no sɛdeɛ wobɛtumi. Ɛna Abimelech ne ɛdɔm a wɔka ne ho no nyinaa sɔre anadwo. Na wɔnam akuo nan bɛtetɛɛ Sekem. Na Ebed ba Gal firi adi kogyinaa kuro no pono ano. Na Abimelech ne ɔman a wɔka ne ho no sɔre firi atɛyɛ hɔ. Na Gal hunu ɔman no. Ɔka kyerɛɛ Sebul sɛ, Hwɛ, ɔman bi firi mmepɔ no atifi resane. Na Sebul ka kyerɛɛ no sɛ, Mmepɔ no sunsum na wohunu sɛ nipa no. Na Gal kaa bio sɛ, Hwɛ, ɔman bi firi asase funuma mu resane ba. Na ekuo biako firi akɔmfo dupɔn kwan so reba. Na Sebul ka kyerɛɛ no sɛ, Afei, ɛhe na wano a ɛkaa sɛ, hwan ne Abimelech a yɛnsom no wɔ? Ɛnyɛ wɔ man a wubuu wɔ no akumaa no nie. Afei, firi adi na wo ne wɔn nkɔko. Na Gal firi adi dii Sekemfoɔ no anim. Na ɔne Abimelech kɔkoe. Na Abimelech pamoo no. Na odwanee n'anim. Na atɔfoɔ bebree totɔe de kosii kuro no pono ano. Na Abimelech tenaa Aruma. Na Sebul pamoo Gal ne onuanom no sɛ wɔntena Sekem. Na adeɛ kyeeɛ no, ɔman no firi adi kɔɔ wura mu. Wɔkɔka kyerɛɛ Abimelech. Na ɔfaa ɔman no buu wɔn mu akuo mmiɛnsa. Na ɔkɔtɛɛ wura mu. Na ɔhwɛe na hwɛ. Na ɔman no refiri adi afiri kuro no mu. Na ɔsɔre tiaa wɔn kunkum wɔn. Na Abimelech ne asafokuo a wɔka ne ho no bɔɔ kiridi kogyinaa kuro no pono ano. Na asafokuo mmienu no to hyɛɛ wɔn a wɔwɔ wuram no nyinaa so kunkum wɔn. Na Abimelech ne kuro no koo da mu no nyinaa. Na ɔfaa kuro no. Na okum nipa a wɔwɔ mu no. Na ɔbɔɔ kuro no. Na ɔde nkyene petee so. Na Sekem abankɛseɛ mufoɔ nyinaa teeɛ no. Wɔkɔɔ onyame Berit fie aban mu. Na wɔkɔka kyerɛɛ Abimelech sɛ, Sekem aban mufoɔ nyinaa aboaboa wɔn ano. Ɛna Abimelech foro kɔɔ Salmon bepɔ soɔ. Ɔne ɔman a wɔka ne ho no nyinaa. Na Abimelech faa akuma kuraa ne nsam na ɔkotwaa dua man. Na ɔmaa so bɔɔ ne kɔn ho. Na ɔka kyerɛɛ ɔman a wɔka ne ho no sɛ, Deɛ moahu sɛ mayɔ yi, monka mo ho nyɔ sɛdeɛ mayɔ no. Na ɔman no nyinaa twitwaa nnua man didi Abimelech akyi de beguu aban no ho. Na wɔde gya too aban no mu guu wɔn so. Na Sekem abankɛseɛ no mu nnipa nyinaa nso wuwui. Mmarima ne mmaa bɛyɛ 1,000. Ɛna Abimelech siim kɔɔ Tebes kɔkyeree Tebes so nsraban na ɔfae. Na abantentene denden bi wɔ kuro no mu. Na ɛhɔ na mmarima ne mmaa nyinaa ne kuro no mufoɔ nyinaa dwane kɔɔeɛ. Na wɔtoo wɔn ho mu. Na wɔforo kɔɔ aban no atifi. Na Abimelech duru aban no ho bɛkoe. Na ɔtwe pini aban no pono ano sɛ ɔde ogya rebɛhye. Na ɔbaa bi too ayuamoba bɔɔ Abimelech tiri de pɛkyɛɛ ne ti kwankoraa. Ɛna ɔfrɛɛ n'abɔfra a ɔso n'akodeɛ ntɛm ka kyerɛɛ no sɛ, Hwɛ wɔn krante kume, na wanka no me ho sɛ ɔbaa na okum no. Na n'abɔfra no wɔɔ no maa no tɔree. Na Israel mmarima no hunuu sɛ Abimelech atorɔ no. Wɔn nyinaa kɔɔ wɔn tenabea. Na Onyankopɔn tuaa Abimelech bɔne a ɔyɛɛ n'agya sɛ okum onuanom 70 no so ka. Na Sekem mmarima no bɔne nyinaa nso, Onyankopɔn maa no buaa wɔn atifi. Na Yerubbaal ba Yotam nnome no baa wɔn so.